Nti yɛkɔ so akaaka yɛn ho ne ade yɛn ho so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nkurɔfoɔ a da biara wɔde wɔnam internet so taataa yɛn nam akwan ahodoɔ so so wɔmpɛ sɛ wɔbu yɛ fa so no, yɛbɛtumi abɔ yɛn ho ban de ahwɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn ntumi ntaataa yɛ sɛdeɛ ɛyɛ a wɔde yɛyɛ no. Wɔn ba koraa no a, yɛbɛdi wɔn so nkunim. Na ne mpakyɛw deɛ fa yɛn. Okay, ɛnɛ deɛ mepɛ sɛ yɛsua ne sɛ yɛnya ahwɛ yie wɔ nneɛma a yɛde to social media ɛso. Na nneɛma bebree wɔ hɔ a yɛde kɔ yɛ social media platform ne so ada a yɛwɔ adwempɔ sɛ yɛde yɛ ama yɛ account na yɛ attractive na obi hu a watumi ayɛ dɛn afollow account no, but ɛsɛ nka obi anya social media life ana ne private life. Ade na meka sɛ adeɛ a ɛsɛ ka ade gu social media no, ɛnni kwan sɛ de biara no ɛyɛ ade nokorɛ yɛ dɛn ɛfa wo ho. Na nneɛma bɛyɛ saa na meka. Deɛ edi kan, yɛnim sɛ social media platforms no, o sign up a anaa o register a, wɔn busa nneɛma bi te sɛ w'address, school a wokɔɔyɛ, adwuma a woyɛ, ana ɛtɔ da so so a wo daily routine. Na mɛsrɛ etiefoɔ ne ahwɛfoɔ sɛ sɛ woyi so social media saa nneɛma bi sei no, ɛnyɛ adeɛ sɛ wotumi yɛ dɛn ɛka ho nokorɛ bebree ɛde yɛ dɛn ɛto platform ne so. Ɔsɛ ɛtɔ da a, nipa bɔnefoɔ tumi kɔ platform yi so, ɛyɛ na wɔn adwene sɛ wɔn rekɔ akɔhwɛ saa nneɛma wei na wɔn apɛ nipa a wɔn bɛtumi atarget no ayɛ dɛn adi ne bɔne. Nti mɛsrɛ, nneɛma bi wɔ hɔ a yɛde to hɔ a, yɛndane yɛn nsa kakra na etumi ama yɛde yɛn ho asie ɛwɔ social media platform ne so. Yɛtɔ so, yɛn mu bebree wɔ phone a yɛ location si so abere a ehia sɛ yɛbɛyi so location ɛwɔ yɛ phone no so siesie a, ebi a na use ordering application bi a wɔn bɛ deliver adeɛ bi de ama wo, na ɛho hia sɛ wobɛhyɛ wo location. Ɛne deɛ wobɛtumi asɔ location no, na sɛ ɛnyɛ biribi saa a, mɛsrɛ, ngya wo location GPS ɛnsi so. Ɛnyɛ adeɛ a ɛboa sɛ wotumi didi wo dwuma a wodi wie a, mɛsrɛ sɛ wobɛdum no na ayɛ dɛn ɛfiri hɔ, sɛnea obi koraa pɛ sɛ ɔtrack wo with wo location a, ɛbɛyɛ den sɛ obɛtumi ayɛ dɛn ayɛ. Yɛtɔ so mmiɛnsa, yɛnhwɛ yie wɔ pictures a yɛde to abɔnten. Yɛn make sure sɛ yɛ post picture bi wɔ social media, saa picture no nni information bi about your ID card number, ɛsan so ni yɛ car number plate, ɛsan so ni yɛ dan, ɛyɛ fie address bia wɔ saa picture no so, because obi wɔ hɔ a ɔhyɛ da fa wɔ picture kɛkɛ etrace nneɛma wei na na ɔde ehu beebi ayɛ dɛn wɔ. Nti mɛsrɛ, yɛn di saa nneɛma yi so na yɛn bɔ yɛn ho ban ɛwɔ social media platform ne so. Right, me nua, yɛda ase anɔpa yi for afutuo. Mɛsumi dam ase. Right, abusuafoɔ, ɛno yɛ deɛ teɛ no na me nua Samuel Adomako Kwame na ate ne nka na maame ntwa me ho tɛw mmra me ba a mpanimfoɔ atena ase. Nsɛm no bebree wɔ hɔ.